You live the same. Do to others what you would have them do to you. So obe person nipa bebu dia bra wonso bu ade. Madam, so obe person nipa bebu a wonso bu ade. Esu ne ban asetena wo ne wo maame, wo ne wo papa, wo ne wo awofo de tie yi. Wonso gusu awowo. Enti se wo ma ne nso nyinyin na esu ne ban a wo da na didi kira wo maame ne wo papa no. Omo nso da na di akira wa wani baji ana. O papa no wato na sawram. Frɛ kura wo mfrɛ no. O maame wo ntene nka enhaw. Ɛna wayi wani na wo bɔ bra because o fu se ne de ahoɔden no wo hɔ ne apɛ bia wo benya. Na wonim se baabia wo gyina na wo yanche wo ho no na maame gyina hɔ bi. O papa be gyina hɔ bi. Ɛna ne wɔde abɛyɛ papa a wɔde akɔ ne nkwakora bu ma na ne mpanyin brɛ so. Ɛne nti dia wo bɛpɛ sɛ daache ye bɛyɛ de ama wo no. Ɛnɛ wo nso so yɛ fama obi. Wo wɔ adwumam. Ebia obi yɛ wo leader. Umfo obu o ma no because o feel say o was certificate a chain ono ne de. O feel say wutimi kan borofo udi made. O feel say we are brilliant, we are intelligent. O feel say o ho ofe we are ten o so wa. O feel say wo na when monyam wo wanim. And intinia ene okra position mu no so umfo obu o ma no. Na da akonwa ne bedane. Na won so so ye di dibre ne be hye won sa. Na nipa na udi wa mo so hene ni nyina so begyene no mo be ye tintrin no eho na be hunu say ampa. Would that men should do to you, do ye even so to them, for this is the law and the prophets. Minka sabium. It's the law and the prophets. Se Bible ka say we eye mara untimi mumra no so. Nti se mete ha yi metoto mpanimfo ani mu ase mete ha yi manfo bu ama mpanyini bi ebeduru bere bi a won so nyankopon pagya on kakran no apagya bum afa wo kan wo yasem o so wo kire we ti wudin o so wo kire ahona be hun say yes, it's a golden rule untimi mu so awurade no mo aye no won kan ho na on hye yenden ade bi a ye kra prehwehwe se nipa be ya maye no ene yanso yanyama obi sen ye be ya daatse eso mfaso ne ba ye betimi aka se ye na ye ni yie awurade adom eyire so kire so se kan ye ho na adom no so mayen ewe Yesu Kristo dinimo amen. Nyankopon ya adom wo kina ye betoa so koso afa afidie no to ha ya henkan 93.3 FM